Na yeka enufo kokram enho asem no wokwa Asante mantam afim pemienu ne aduonu nan ya fi etwam ya no ekokram ho nsem a mantam no wo mo ensa kan no ehiri ekonanim kodjo ha mo chichemu aduasa miensa Kukuram yade a eto yenuanom emanu fum enokura eda nchen a ebitimi to won awodea no ena emema so etimi enye bi enumu ena obepiem ewo Asante mantam a nhwehwemu mapa adadi se mfimpinu ni aduonu mienu edi bepem na aduonu nan so no kansa yade yade a ema ne homene so ewo Asante mantam enumu na kwankyerefo panyi yoda apomden atena ya no ewo Asante mantam Dr. Fred Adomako Boaten edi atudwase ewo se obibia edi nani kire ayaresabia wano wanetimi aboa esan se cancer yade na yade bia ekum krofo pa oni Adom Kasee ebonkomosi 2022 no in Ghana so pe o mo mu pa cancer e mema e prostate cancer ni liver cancer in 2022 so for prostate cancer so yi nipa 2000 Ghana 393 munya prostate cancer for flu yanka old one no sa crofo yo munya na foforo no emu 1233 omu ye e kire se so fa enipa du a munya sa kokrom ya ye ka ho asema emu enu wuye odesasem ni nyina tudwa echire mu se afiwe ankasa mfimpinu ni aduonu num ayewumi kansa ho kokram yade no obehwe se na pomdin atena ye nyina wo Ghana ha no wombebo ho dawuru natimi aboa ama yetu asie ye pese ye raise awareness ye bo ho dawuru ba bia enti na ye nyina yo hai be tokro bia be ma bi wo ho oba bi wo ho ba bia ye mo ho dawuru ye yi team ba kwa ye de ato your friend said